Orofo baby biara wo biara be the Reverend Samuel Owusu Nyantakyi. And there the first day of the month of February, the year 2024. Today is the first day of the month of February, the year 2024. Na Unyankopon and then anajo 12 midnight. Adiabechi Amayewura the first day of February and the Radi Ebi Yi Ediswadi Huni Edichireme and Untino a person made tuga na efa abatona yebetono the year 2024 na me kashe nyame no nyam say Eradi Humi Mobo ama me this prophetic grace say abatu be drunkwa dia unyame etimi eda enoma di edichire ema ye council a ebemu pepepe die mi hu ye nie mi wia na machi mi hu sir asofo mienu amumu edu amuye major prophets of Ghana bako oye Reverend Ebenezer Adarkwaa Yiadom and I say software friend of Pambo and I hu another major prophet I want to see him would do your friend Reverend Dr. Owusu Bempah omumielu and I hu omu ewo aniswade huni na ye nyina ye nim say Reverend Dr. Ebenezer Adarkwaa Yiadom edika hyiam kom say abato na ye beto no the year 2024 December no Ura John Dramani Mahama on the year NDC Franka Tufo ono na ebedi nkonim na wakase bibibie ni ho a ebetwa san komhyenim enu nti no ade e wo social media a obia nim se ye papa opambo edika hye san kom no on the nation's prophet odika hye san kom no se bibie ni ho a ebetwa san enkomhyenim ye nim se yefa osofo Dr. Owusu Bempah so yenka afik 31st bia ebedura o hyenkom e de fa abatro nanso afia eye 2023 31st December year 2024 wanka di abatro no obedi nkuni wanka yo kan ya no se wo hu basabasa ye bebri na esi nti ye mompai na nipa a obehu ni de wanka enne anajo 12 midnight me da ho gbe na Awurade ma me hu ye de me hu ye no se osofo opambo edikan aka se ye papa John Dramani Mahama ena ebedi nkuni mu abato ni ti efri sabre ya kosi bra ne ye to aba no na NDC fo ewa ahoden omode ye campaign omonyom omo flags eni bibia kyerese ekunimdie ekodi amon even currently we share economy na said the normal city ntino ubusa akrakra ya wo ne sene ye to aba obeto amhwan ya obeka kyerɛ sɛ obeto aba ne de ama NDC if we say omani maide ayedi eti die mi hu ya no sɛ ebeka some few days and some few months tienio ebeka some few months and days to the election and I know say Prophet Dr. Owusu Bempah eba be hyenkom abetwa osofo opambo nkomhye na wa hyenim se ono so ehunu se Dr. Mahmoud Baumia ono ye Franka Tunima MPP no ono na ide ewini afei ni mahu se MPP fo na nya ahoden sonko ede eye campaign tonyon because odifo na kasa so mo bewini initially na osofo ne nkasa na ye osofo opambo pe na ahyemkom ba se osofo Owusu Bempah so etimi ahyemkom dia ma omo ne die omo so omo ntenda to so bayiro ho afei na mahu se ntokwa bi esi asofo mienu intam eye osofo Dr. Owusu Bempah eni osofo Ebenezer Adarkwaa Yiadom ntama omumiru dia boani a de bete se sofo Owusu Bempah ka kire osofo pambo ne se wa sorry begu efisem kom na wa hye embem
ɛna ɔno so ɔsɔfo ɔpambo nso ka kyerɛ ɔsɔfo Owusu Bempah sɛ wɔno na yɛ the nation's prophet wɔno ɛna yɛ the nation's prophet na ne nkɔmhyɛ no a wahyɛ no bibia no wɔbɛtumi atwa ɛhɔ na ɔsɔfo Isaac Dr. Owusu Bempah ɛka kyerɛ ɔsɔfo ɔpambo ɛwɔ anisuade hunu no mu sɛ ɔno na Nyankopɔn de abatoɔ ho nkɔsra abatoɔ ho nkɔmhyɛ ho nkɔsra ɛde ama no na ɔno na ɛbɛtumi aka deɛ ɔbɛwini ɛne deɛ ɔbɛlusu patro tie ne yie paa wei yɛ anisuade hunu awurade ma me hu yɛ 12 midnight adeɛ ba bɛkyɛ the 1st of February 2024 begin the Reverend Samuel Owusu Nyantakyi ɛno nti mehu sɛ ɔmo mmienu de abɔ ani ayɛ ntɔkwa na wei kyerɛ sɛ wei ni tumi wei kyerɛ sɛ wei ni tumi na ɔmo nyinaa pointe ɛti ɔsɔfo ɔpambo aka kyerɛ sɛ hwɛ wiem ɛti wohwɛ wiem pa wotumi hu sɛ ɛyɛ maomia na ɛbɛwini ɛna ɔsɔfo Isaac Owusu Bempah nso sɛ hwɛ wiem ti wo so hwɛ wiem nso wobɛtumi aka sɛ ɛyɛ ɔsɔfo ɛyɛ doctor ɛyɛ former president John Dramani Mahama ɔno nso na ɛbɛwini anaa ɛti na ɛwɔ sɛ yɛne a yɛyɛ asɔfo nketewa na yɛne ɔmo nam ɛwɔ sɛ yɛ separate asɔfo mpanimfoɔ no na ntɔkwa na ɛpɛ sɛ ɛbɛ mu no ɔmo gyae ɛti ɔmo nyinaa yɛ sɛ okay yɛntwɛn yɛnto aba no wie yɛto aba no wie a ɛna yɛbɛhu deɛ wɔyɛ odifo ɛti wonim deɛ mehu yɛ mehu sɛ because sɛ na MPP foɔ no a nkɔmhyɛ no a ɔpambo di ka hyɛ no ama ɔmo aboto dada no ɔmo start keka ɔmo ho ɔmo start keka ɔmo ho afɔ ɔmo yɛ nwom ɔmo yɛ campaign afei mehu sɛ mɛtwofoɔ ɛnso atake MPP foɔ no na mɛtwofoɔ yi na yɛ NDC foɔ mɛtwofoɔ sɛ ɔmo nso nte aseɛ ebi sɛ ɔmo nim sɛ abatoɔ no deɛ kea ne ke ɔmo na ɔso ɔmo wini ɛdi sɛ ɔsɔfo Owusu Bempah de nkɔmhyɛ aba ama MPP foɔ bɛyi yɛ nɔɔma bi ama abatoɔ no asesa deɛ ɔmo nso ɔmo nyɛ dɛn ɔmo nte aseɛ eti sɛ yɛhu na sɛ woyɛ sɔfo na wɔhyɛ nkɔm ama MPP a ɔmo bɛbo ɔmo hu na MPP flag egu kom a ɔmo bɛbo eti bi hu sɛ baabi bia mɛtwofoɔ no nie eti I saw a lot of violence na electoral commission maame no nso ɔmo tata no na abatoɔ no krampo no yɛto wie ɔntumi board yɛ wɔwini anaa deɛ wɔdeclare eti deɛ mepɛ sɛ meka no sɛ NDC should be very careful. They shouldn't be complacent. So me on being say yato abana wie it is not for ɛhyɛ nkɔm kɔfo so mbe wini a they should pray that a certain prophet Owusu Bempah shouldn't come with any counter prophecy, or they should go and see the man. NDC should go and see Reverend Dr. Owusu Bempah. Anya sana so hyɛ nkɔm ɛde ma MPP pɛ asɛm na ɛbɛsesa. Hallelujah. I am saying it as it is. God comes about to it is more of a spiritual something. It's about 2024. A battle of two prophets, two major prophets, Dr. Owusu Bempah and Reverend Opambo Ebenezer Adarkwaa Yiadom. Na edi basa ye bebre beba. Eti moma yeni now. Me dinde Reverend Samuel Owusu Nyantakyi. Me odifo me yesampakani. Ewade won kan na de onya bepɛ no ɔmfa akonya no ma no wɔ Yesu Kristo din mu. Amen.